bedru say the bride of Christ Kristo Yesu ayere enso so mra betra ha no nkasa bi eda Awurade ase ye fa sabri ne de achia atiefo nyina the first timer bride of Christ meka say the bride of Christ there no ehia ye pa say ubodi na ye be pese wo be bo there the article there there no a definite article a specific bride a frost nkubi ye Kristo Yesu ne yire obehu ye wo atonso ja ene adidwan agidifo ho no ye ka bom ye hia faako na ye da Awurade ase na ye chia baabi a Naagyei ya no koduro bia na ye frɛ atiefo se de manager kan ye no efri ene ya wei ekoi Awurade ye adomo a na wotwe bia ya wada ye ne mo ebeba behia ewa ha ene ne mo abeche Nyankopɔn asem ye hye mo bo se Awurade ma ye ho ahoden ni tumi a efri ene ya wei ya wada bia no mo bete asem sronko ebia wo ye Kristo ni wo kwa asori na enso efri na ekoi no nsem a wo bete free the bride of Christ enchen ewa ha sei no ebia ebeye asem foforo ebeye wo se jama Bible no kra ye foforo eye no kre Bible no aye foforo kra enti ye nemo e wo bi che se Onyankopɔn nam na dom so na wafrɛ ye no wasoma ye se ye ne ye tiefo nyina eso so enche na sem a ode abrɛ ye da mo ase okay ene ye nkoma ye de ba no ye pese ye nkoma ye de introduce ye ho yet me fiti preko pese kikiri na ye nemo ebe ka Nyankopɔn asem na ye hei dabi ye pese mo hu ni pako a ye ya nkasa ba bia ye free a ye ba aha na ene ide dika ide de ye pese ye nemo eche no osa kwa we so na de ye gina so enemo ache introductions ye ho de ache mo ene atiefo nyina no but today said the 5 comings of Elijah. The 5 comings of Elijah. Say Elijah oye adwuma Onyankopɔn de ne ye adwuma emprenum. Me kan Elijah na nya Elijah o maame ne papa enyinsen no wo no. Na mum me kan Elijah eye Nyankopɔn honhom Nyankopɔn tumi a na ewa abrantie bi so. Nyankopɔn de ne ye adwuma ewieye na ode ne ye adwuma ewieye no saa honhom na ye Elijah honhom ye frɛ na Elijah honhom no enya de a wajai na adwuma ye da wode aye adwuma saa emprenan ene ene ya menu mbienu ye tie saa asemi na ye wo ahotoso nso se wode be ye adwuma de twato kra eye de toso enum e wa asase so ansa na wiase akona wieye enti epese yenkoma Nyankopɔn ka emfrafra mu bia enim frafra wa bia enim enya de a yakɔ Bible college na yede school nyansa na ko school woma e de akɔ kyerɛkyerɛ ye de akɔ interpret Nyankopɔn asema kyerɛ dabi ensema ye no be ka no ensema is coming by revelation say Onyankopɔn e da na di no no ankasa kyerɛ na stem ase amen e de akyerɛ ne ma enu ene de asema efri na ya wo anwumre yi ede kosi ba bia Nyankopɔn ene mu bedi ne ye e wo Naagyei FM hase de ode ye bekwa kosi bia ye beda yase enti atiefo ye to nsa frem obi a mamode se saa dai obehye no so na time so obehye no so na ebre no duru ho no mo a wo atwe pin ho na mo ne ye ache 5 comings of Elijah identikra na yesi ye yi ye ho adi akire no na ye de kwa kofri Elijah the maye ahoro enum anase Onyankopɔn a o yusu Elijah honhom ne tumi a ode ma no ode ye adwuma mprenum ase wo ya American no enya bia na nya menko akora na betena ha ka nipa bebre wo wiase a wo mo so claim se wo mo so Elijah honhom na wo de ye adwuma na ye nemo e ba be chesa asemi ami ehu se obi ka se wode Elijah honhom na nwusra eye adwuma sign ete eno ne adanse yen ye say yen bre ya etimu no
nyankopɔn asoma Elijah wotoso enan na kyerɛ sɛ ngosra na yɛ adwuma de toso 9 amen enti ansa na no yɛpɛ sɛ yɛkenkan kyerɛwsɛm bi ɛwɔ Yohane Asɛmpa eti donkron eti baako nkyɛmu donkron kosi aduonu 9 Yohane Asɛmpa eti baako nkyɛmu donkron kosi aduonu 9 John chapter 1 verses 19 to 24 yes Yohane Asɛmpa no eti ya baako nkyɛmu donkron no ɛkro no se yeni Yohane adanse a ebra Yudafo soma asɔfo ani Lawifo firi Yerusalem sɛ wonko bisa no sɛ wo yɛ hwan no na ɔpaa mu kan na wansan na ɔpaa mu kan sɛ enyame ne Kristo no ɛna obisa no sɛ ɛneɛ na wo ne hwan wo ne Elia ɛna ɔse enyame no woni odifo no da bi verse wodi ho no musi ho na afei kai Amos chapter 3 verse 7 eka ho emaye Amos chapter 3 7 osiampa Awurade Yakobon enye bribi gise wayi na gira ya di acha ne nko adifo no ansa surely the Lord God will do nothing but he revealeth his secrets unto his servants the prophets sure aka prophetess yetie asɛm a Amos kan ya o se ansa na Onyankopɔn be yi ne secret me pese obi ahyɛ saa asɛm no so his secret ade a na hintasɛm ade a onna na de nkyerɛ obi a no but ansa na Awurade bɛda na de no kwan ya ofa so da na hintasɛm ne secret ade ɛne sɛ ɔda na de kyerɛ ne nko a adifo me pese o hyɛ saa asɛm yi so he doesn't reveal it to prophetess no he reveals it to his servants the prophets a male prophet and not a female prophetess surely the Lord God will do nothing but he revealeth his secrets unto his servants the prophet and God loves to use Elijah's spirits. God has already used it for 4 times. And God is once again going to use it the 5th time, sending it to the Jews. That's Revelation chapter 11, verse 3 to 12. Revelations 11, 3 to 12. And see, you come on and say, Onyankopon ayusu Elijah honhom no. The edikan, the atosumi no. Wa yusu the tosumienu wa yusu the tosumiensa and wa yusu the tosu enan akaba ko Onyankopon asem kire ye se obe use the same spirit the power of God our they go Elijah so no obesa yusu biem na eno nkomo ene ye ne wudie se ye kasa ye mbre ya yetimu ene no Nyankopon de Elijah honhon na sa be ya adwuma de tosu nan a ebia wonte da they can't ya show nkran say ka wakoma to yam empepre ho ma wadwene hawo to bosse na for Bible ya say God spoken word and yet God spoken word that we don't take it yamfa say nya de Onyankopon aka yamfa da sure over call university over call here ko board degrees said e be interpret Bible no yamfa ya fa de Onyankopon aka nko a enti no ya sam ne say Awurade Nyankopon ade bia obeye no se oyi ni secrets enoma ya hinta esie adia or say or the fa adifo so ansa the Lord God will do nothing but he revealeth his secrets unto his servants the prophet. That's right. It is say enei wo wiase ha na woje adifo di say Nyankopon besoma odifo aba asase so ana Nyankopon soma odifo bi ama asase so eda no so scripture ya me go to ye Amos 3:7 no e twawo sam no mutugu say Awurade Nyankopon onye bibi gise oyi na gira di kire na hintasam the secret e de kire no nko adifo ansa amen. Now Malachi chapter 4 verse 5 Malachi engoma no engoma Bible na engoma e twa to okra apam de demu Malachi ono ne odifo a okasa ya otwa to e wa apam de demu yentie chapter 4 verse 5 and 6 verse 5 and 6 was say yentie radiasem hwe mesoma odifo Elia mabremo
awurade nyankopɔn se behold I will send you Elijah the prophet ansana ewurade da kɛse a ɛyɛ hu no aba before the coming of the great and dreadful day of the Lord na ɔbɛba to boase say hwɛ mesoma odiyifo ɔnkasa masoma na mesoma in the nearby future that's right mesoma odiyifo Elijah mabremo na ọba ansa na ewurade da kɛse a ehun na yɛde bɛ aba momma yɛntie ewurade da kɛse a ehun no yɛatemu da amen enti ewurade sɛ ansa na ɛtemu da no bɛba no mesoma odiyifo te sɛ Elijah mabrɛ mu ɛsɛ wɔde hyɛ w'adwene mu yie paa that's right ɛno nti no sɛ Amos 3:7 says, surely the Lord God will do nothing, but he revealeth his secrets unto his servants the prophet. Now Malachi, or the last prophet in the Old Testament, prophesied, said, behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Eto biara nkyerɛkyerɛ ne nkyerɛkyerɛ mu ne interpretation bia ɛyɛ different from this no yɛmfa wo a wotie me so me show nkura sɛ memfa ɛfiri nyankopɔn waka no asɛm deɛ waka no ɔbɛyɛ amen amen na verse 6 no ɔse sɛ na ɔbɛdane agyanom akoma aba ɛma so na ɛma akoma aba agyanom so enti saa Malakai ɛnwoma etwa to ekuro ya no ɛna ɔso ɔbɛsoma Elijah amanaba no na adwuma a Elijah honho no a ɔbɛsoma amanaba no adwuma no yɛ mienu deɛ di kan ne sɛ ɔbɛdane agyanom akoma aba wɔn ma so deɛ di kan no na deɛ tɔso mienu no wɔbɛdane ɛma akoma nso akɔ agyanom so that's right yɛn hyɛ saa asɛm yi nso ɛkyerɛ sɛ Elijah honhom no ɛbɛyɛ adwuma mienu ɛwɔ Malaki ha ka ɔkoma to yam yɛno ɛbɛkɔ onyankopɔn asɛm Bible no mu sɛ Bible no nkan a yɛmfa that's right amen amen ɛno nti no Yohane asɛmpa eti a yɛ baako nkyɛmu donkro kɔsi aduonu nan ɛhɔ ɛna yɛfiti ase a yɛka no kɔso ma yɛntie ɔsiyɛn ni Yohane adansi abira a Yudafoɔ soma asɔfoɔ Lewi for every Jerusalem say asɔfoɔ ne Lewifoɔ every Jerusalem say wɔn kɔ bisa no say yɛn kɔ bisa John say woyɛ hwan no woyɛ hwan bɛɛba to bo ase yɛn hwɛ saa asɛm yi nso that's right Israel mo tete bere no mo no wontumi nsɔre prɛko pɛ mbɛka sɛ me yɛ odiifoɔ me nipa nyinaa ntie me mommra me ho ase ma me na wobaɛ no ana Israelfoɔ de afa nsa dabi ɛnyɛ adwuma dabi Israel mu yɛnya no saa obi biara wobɛsɔre sɛ onyankopɔn asoma no onyankopɔn de wo wɔ adwumayɛ no yɛhyɛ da soma ɛma yɛba bɛbisa sɛ wone hwan yes ɔse na ɔpɛɛ bo kan na wansan na John wɔn kɔ bisa no wɔanye akyinye wɔako ntɔkwa dɛ ma wɔyɛ deɛ bɛ ɔpae mu kan yes ɛna ɔpɛɛ bo kan sɛ ɛnyame ne Kristo no John sɛ ɛnyame ne Kristo no ɛna obi saa no sɛ ɛneɛ na hwan ɛne wo ɛneɛ sɛ ɛnyɛ wo ne Kristo no deɛ a nkɔmhyɛfoɔ no ahyɛ nkɔm ato hɔ sɛ Kristo no bɛba na sɛ ɛnyɛ wo ne Kristo no deɛ a ɛneɛ na wo ne hwan wo ne Elia na ɛfiri sɛ nkɔmhyɛfoɔ no nso asa ahyɛ nkɔm ato hɔ sɛ Elijah bɛbɛyɛ deɛ bɛba wo ne Elijah no ɛna ɔse ɛnyame no no mepɛ sɛ yɛnhyɛ saa asɛm yi a Farisifoɔ yi somae ma wɔn kɔ John hɔ nom ɛkɔkɔ bisa no emuayɛ a John mae ɔsɛ ɛnyame no Naagyei saa kɔso ɛ wo ne odiyifoɔ no ɔsɛ na wo ne odiyifoɔ no anaa yɛka odiyifoɔ no a na yɛ hwan Christ wo ne Kristo no a wɔba no anaa ɔsɛ daabi ɛnyame no ɛna obuae sɛ daabi ɛna ɔse do sɛ hwan ne wo ɛna John sɛ daabi nyame no nyame ne odiyifoɔ no ɛna ɔsɛ ɛneɛ na wonne hwan na yɛnyɛ biribi akɔbua wɔn a wɔsoma yɛn na wɔn a wɔsoma sɛ yɛmmra mabisa wɔ no ɛnti no Israel mo no sɛ woba na wosɔre gyina sɛ woyɛ biribi a yɛwɔ wɔn a Onyankopɔn ma wɔn ho kwan sɛ yɛmmra ne yɛmabisa wo yɛmmra mɛtɛstew sɛ who are you ɛnti no nkurɔfoɔ bi na asoma yɛ ɛhefoɔ a wode ka ma yɛnti ɛhefoɔ na soma saa nkurɔfoɔ yi ɔse na
hwan no wo ne enya bibi akobua won a wosoma ye sebe ya wo mo wosoma ye no ye kwa ye benya bibi mu aye pa bi e de akoma wo mo wo ka ho asembe e de man na o ka fa ho e no se me ni eni a etiemu esre no so se obi sorry so your defo critically no he must be able to point to the scripture a prophecy that is going to fulfill and come shall not show some or be no so onyankopon na asoma onyankopon be kan che say wo bible ma ha say na me se kona ko shema amen entino on bi say woni hwan no otumi hu cho sam ko a oba be shanma was many there by many etiemu esre so say montene urade akwan send odifu Isaiah kan na che say Job so che say Isaiah she no honkom amen enti Isaiah nkom a wo shefa John ho no afei ne yawo no wanyina du ba bi eso ye adwuma no wa sha say ye adwuma no fa feast see for asoma ma ya ba be bisa say woni hwan watumi a chere prophecy bible no scripture oba be fulfill but adiba ko a e wa ha ya say e he say ye bisa no say woni Elijah ara wo se nyame no ha yes ase enso won a wosoma no no efri Pharisee fo wo soma wo mo so mo nko bisa John no na mo ye Pharisee fo Paul nkrofo ni bia ene wo soma wo soma say wo mo nko bisa John sa adofo no se ye ne o ebe wie ye nkomo edie no ebe boa wa ma ehunu ba bia ye free ba yen ye ha ye kan say onyankopon ede Elijah honhon no ye adwuma emprenum wa ye de toso nan enti ye penso ye na ye te studio ha ye no wa onyankopon ahye de toso nan no emma e chese onyankopon suma Elijah honhom no amana ba ye adwuma de toso nan wo ye bremu amen ana ye show bo say ye de chose me be ma wa hu say aka de toso. That's right. There you work on no 5 comings of Elijah. Ya pese ya chew na afei ya de wo adwen koko si ba bia wo be hu ba bia ye free air kasa. What you say? Asana ya be se ya be koso akwakodu ba bia me ka kire we no. Mo ma ya misa ye hu say Elijah wodi kai no kra no. What kind of ministry did Elijah have? Say obi baba na so ye Elijah honhom na ode ba ya adwuma dia na Elijah wodi kan Nyankopon ode ne ya adwuma de otosme no ode ne ya adwuma de otosme sa ode ne ya adwuma de otoso nan no say ye so abade a ene na ye say di kan hu Elijah wodi kan ba ye no dwuma o ye de ba odi ye efise Nyankopon de sa Elijah honhom no eye adwuma kro no a ye pese ye hye ye tie fo bo say onyankopon Elijah honhom no juma o de Elijah honhom no edie eye a restoration ensie baby a onyankopon ede Elijah honhom be ba wiase so de be ya juma no na chese asore na gu. That's right. Nyankopon gidi na asai na abosom suma ba ba wura Kristo suma na asai Nyankopon sum mu 90.3 asabra no edru pe no Nyankopon suma Elijah honhom no the Elijah honhom na sra obi ama nipa kon won nam no so aba restore. That's right. Wa ba be siesie na safo. Amen. Compromise. Amen. Etino ya who say he was an obscure background. Elijah odi kai no na obi nobody knew him before he came on the scene. Na obi ani ba bi ofre wo shajama wo shewura mba bi kurase ni bi wo ya outcast bi a ye na to atwe ne kura obi amfa na nya hwe bi. He was misunderstood and rejected. That's right. Elijah wodi kai no he was misunderstood nipa antena se eti nipa po no different. Ade interview say ade ode ba ye no na ye sonko ade interview say sabre no na anyamsom na gu na Jezebel ababa wura asori no mu ade abosonsom ababa wura asori no mu ama enkyerɛkyerɛ gidie na ɛwɔ asori mu no
are full of misinterpretations. That's right. Amen. One yes, and one wukwa mamranti and maba for na aba. And to be Elijah by all restore no the parent tenacity. That's right. The parent tenacity. And he was misunderstood and rejected into a mopono. Third, his ministry came during the time of spiritual regress. Sometimes now, whom from no need to pay now it was a restoration ministry. That's right. Now, see a Juman and Yankopon no Elijah Bay or Nebreso. He repaired the broken altar on Mount Carmel. Sure. A Juma Obaba and say Oba restore broken altar. Aforibuchia na Omabubuno no. Elijah ever be restore. Amen. Amen. Oba be tiesie. Obesi aforibuchia no foforo. That's right. Osadi besi wo sadi na tikane no. Enu nti na ama sorry ana won breast no ma nyina o ma nti ase. Wo ma no mo kwa sorry na wo ma ba wiase foforo mo abegu asori mo nso no na wo mo nti na se. Satan na abosomsom ni wiase sama abewura asori mo no na asori mari nyina wo hu difference e wo mo ne tetefo ne ntem. Anu nti no Elijah message obe preach no Sunday bia no eno e crude. Different. Different. But Onyankopon di Elijah ho adanse. I am tell you say Onyankopon bu Elijah ni ema Elijah hu say. Die asuma wode man wo ma no de som no kane no. Enya no na wo mo ode som no. Egu. Ne som na say egu. Aforibuchia aya ko bo afore wo som Onyankopon no. Aforibuchia no wo ma bubu no. Titi apansam. Enti no Elijah one for the only day for home. That's right. Debbie. They are also being say Elijah. He challenged the traditional teachings of the day and was vindicated by God. Sure. Satan may say na abosomsum ani anyamsum huhuo na yade aba be wuramu na afa nipa wiase nyina entino Elijah spirit no challenge you. Ono mu diesie. Yes, or challenge you. I was vindicated by God. Sure. Nipa no pon de bet Nyankopon di ho adanse say Elijah wo de wo ka no eno ne me Nyankopon madwene. Amen. Masema ya no kra no koso na ka Nyankopon vindicate no. Not the multitude. He started a national revival. And I'm sorry so Emma on my morning na enkanya nsase se eye adwuma bre Nyankopon di no ho adanse. No mo ho say Israel Nyankopon no wa bede ne nsa ba be si bi so wa be kire se asema Elijah ka no eye ono na bodwosem. Kwasem. He was bold and uncompromising. Na Elijah oyobia oyakukodufo on fadia and sorry be kan on fadia sofo be kan ho on fadia manyofo be kan ho dia obeka ho de fa ho nyina ye de Nyankopon aka period asa doni ma no emfa ho so we o mampani we ye hwan de Nyankopon be kan no ano no oh anunti ele ye ka se ekrofo ta fa God spoken word ya sam se de Nyankopon aka no period. Sure. And found one there usuku kura koye any interpretation be a ama. We don't take it. Amen. Amen. Oh my. He was bold and uncompromising. The next thing, he was an isolationist. Elijah Odikaino. He was an isolationist. No fun from friend nipem and fun wura nipemo and pair politics nipem hunyumo nyam hunu dabi. Elijah wasn't so. He wasn't that much of a person. Not at all. Amen. Amen. Naagyei FM. Preach on. He did not mingle with other religious leaders. And Yamsuma Hoduana Abawo, a brand mono, a sofo Hoduana, Jezebel religion, a power woman, Maya Sorimumano, or no woman Yade, or woman come fra. He stayed in the wilderness. One trans on Democrat. A self-soon, I wonder, sorry, I would say, no one knew Yankopon Ekasa. Amen. Mountains and caves. That's right. Or sorry, I know what in Meposo, and as a Buddha, Elmanano or Tier. Yes. This is
the spirit of Elijah. The next thing, record Elijah wanna say he was a woman hater. Elijah nkwan otumi sori ya o kaseti ade Jezebel. Oh yes. Ade ababa wura sori no. He was a woman hater. Elijah nkwan otumi sori ya a otumi fa Onyankopon ka kire won say me ma oba ho kwan say on church anaso oni be ma so. In the days of the Garden of Eden, adia ba ne kofa boni nyina ba ebra if sorry so obedi Adam so ana kofa hawni amani huni nyina ede ba na sa asem ya no cry from Eden ebesi Elijah breso do Nyankopon ma Elijah ehu sadie enti no the Jezebel adia be wura sorry mu nyina no o sorry kutiai. That's right. Amen. Wa ma kwan say dem fasa no ma no emesi Nyankopon fie. Oh my goodness. That's right. Anya ya breso a so kokofa enoma honi ni kro de body abesisi asondem se ebreya ewomo yi eye Elijah honhom adwuma ya breso a anya na eye bra agigi for asase original ni makwan ema die Jezebel ni religion no on famba mafrafra enyamsumu. That's right. My goodness. So he rebuked Jezebel. And what's no, I am ya sempa. He was hated of the political and religious leaders. It's uncertain, a man of 4 times. Why? Because he challenged the government bad preachers. The government bad preachers. As so far, one of politicians, I want back government. Nyankopon de ne masha mon sasa montete ma na mo fana sam nya ne ma no na mo dane politicians sikaka kra mo bedi enti. Elijah wasn't so. No. Oh, me sister Elijah ye kana so mi no de otos na wa ba mo ma yefana to Elijah odi ka no ho ye dru honum na ye kire Elijah otos na no a ebe mo ate ase no hu de enti a ye ka kire se Nyankopon sma Elijah otos na e bia se na won te ye. That's right. My goodness. He was hated of the political and religious leaders. That's true. His message was hated by clerics and of his time. As so far as he so from penning for Sahinda for the there, no one more or nebres one in our tiny ledger. I didn't know if he said, no one more I compromised, or more compromising with Jezebel religion. How many Jezebel religion are compromise? And man, no so this time I woman, it is a time ya restore Nyankopon asem. That's right. So we bet you masem ye na de beto Nyankopon asem ho na wo Nyankopon ho humti mu a wo be wo se said Elijah breso no na etie no sa pepepe na ene ya breso so tie. Sure. Amen. Na se sa na ya breso Christo som ayadia, then we will need restoration. Yes. Yes, sir. Nyankopon ebe yensiesi. Enti Nyankopon be yensiesi a efatasa. Amen. Amen. His message was hated by the clerics of his time, and nothing na ne breso aso for this 100 for one more time. Na some normal pet, na some all canon. He was a vindicated prophet of God. Dear, and sorry, I so from penny for one more. I can kind of do me a tianu yinano. Nyankopon be dealing one dance. Amen. Nyankopon train the Sahiano so say, waiting the doba or so many. Hallelujah. Amen. Yes. Waiting the doba or so many. Just like in the days of Jesus Christ. Amen. Na nefi so by say when me double so many no ebia obibiara obo sorry na wodi Onyankopon asem kroje kron ebesi wo bia no oso Nyankopon ni. Amen. Amen. So God was so pleased with his ministry that he took him home alive and used his spirit 5 good times. Sure. Nyankopon founded no koi. Sansa was so na nti na ne honhom ne wosra tumi a Onyankopon de gu ne so no
onyankopɔn ɛkɔ so ɛde yɛ adwuma ɛti na ka kyerɛ me sɛ God loves the spirit of Elijah so much. Sure. nyankopɔn dɔ Elijah honhom paa. yɛn na si yɛ 1 Kings chapter 18 verse 30. 1 Kings ahemfo nwoma edi kan ne ti di nwɔtwe nkyɛmu aduasa ɛkyerɛ yɛn sɛ he was a restorer of the true worship. nyamsompa opinion wɔ mu. Paul sɛ ɛyɛ ade nya kɛseɛ saa enti Elijah no ɔbae deɛ nyamsompa a Jezebel ɛne ne brɛ so ɛfoɔ a kɔware no ne ba bɛwura Israel mu na ɔbɛwura Israel asɔre no mu na wɔde nkyerɛkyerɛ bɔne abosomsom ɛde ba bɛwura mu ɛno na ɔsɔre tiaeɛ no onyankopɔn pene so ma no sɛ mo mako a wayɛ adeɛ. Yes. ɔse ɛna Elia ka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ ɛna Elijah ka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ montwe mpene me mo nyinaa montwe mpene ha na ɔman no nyinaa twe pene na no ɔman no nyinaa twe pene no na osiesie Awurade afra abukyi a ɛdeɛ bɛ na Elijah yɛyɛ osiesie onyankopɔn afɔrebukyi a Jezebel som abɛbubu no asɛ no nyankopɔn som papa Israel for no one de som nyankopɔn a Ahab kɔware Jezebel bɛwura mu na ɔde ne papa no mabosom ba bɛwura mu bɛsɛe no na ɔmbɛbubu afɔre a yɛbɔ ma Israel nyankopɔn no Elijah ɔsae bɛsiesie he restored the broken altar. Sure. Yes. Amen. The work that Elijah's spirit does is a restoration. He had a restoration ministry. Amen. Amen. And all the people came here unto him. And he repaired the altar of the Lord that was broken down. Ɔfrɛ nipa ne nyinaa ba n'anim. Na wɔn bɛ ɔse ɛna Elia ka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ montwe mpene me ɔman no nyinaa twe mpene no ɛna osiesie Awurade afɔrebukyi a abubuo no enti ɔman no ɔfra wɔn mo bae deɛ di kan no ɛnti aseɛ he did not do it by himself. Ɔfra wɔn man no nyinaa Israel man no nyinaa sɛ mo mmra ansa na afɔrebukyi a abubuo no ɔyɛ deɛ bɛyɛ osiesie dakoro yɛbɛba hɔ na yɛba abɛhwɛ sɛdeɛ na afɔrebukyi no ayɛ. Amen. Enti sɛ yɛhwɛ ahemfo nwoma deɛ ɛtɔ so aduonu mmienu nkyekyɛmu num kɔsi aduonu nwɔtwe no a ɛhɔ deɛ mɛpɛ sɛ yɛn nuanom nyinaa yɛbɛkyɛ bi mɛngya wo koraa hwɛ a mɛmo aba mu bi. The argument between Micaiah and Baal's school prophets. 1 Kings chapter 22 5-28. ɛno deɛ yɛpɛ sɛ yɛ discuss wokɔ fie a na wakɔ kae time no nti yɛpɛ sɛ yɛ discuss ɛdeɛ bɛ na ɛsii hɔ no mo Francis yɛka mesrɛ wo save me time no ba Micaiah ɛne Ahab adiifoɔ no a saa berɛ no mu no na ɛyɛ berɛ a Ahab anya adiifoɔ a ɔmo baaki n'akyi ɛne ne bu ɛde bu politics na ɔmo ka nokorɛ na ɔmo yɛ sɛ ɔmo yɛ 400. That's right. ɔmo dɔɔso te sɛ deɛ nnɛ asɔfoɔ ne adiifoɔ ɔmo dɔɔso no kɔ so nanso wɔn nsɛm wɔn ka nyinaa no ɛyɛ wɔn afu nanso Bible sɛ Awurade adwuma nti aduane nti nsi Awurade adwuma nti wɔn no wɔn afu ɛna wɔn dwene ho nanso Micaiah pɛ 400 ne nyinaa na nipa baako pɛ wɔn a Nyankopɔn asɛm ɛwɔ n'anum eti ɛhwɛ ya ayi saa 400 adifo ahanan ne nyinaa bɛhyɛ nkɔm sɛ Ahab ɛnkɔ ntɔkwa no ɔbɛdi nkunim wɔnkɔko no ɔbɛdi nkunim. Yes. nanso Micaiah baa ne deɛ wanka sɛ Ahab nkɔ na ɔbɛdi nkunim na mmom no ɔbɛhyɛ ne wuo ho nkɔm nanso na adifo ne nyinaa ka kyerɛ sɛ ɔnkɔ saa pɛpɛpɛ na esi wɔ Ghana obi asem yɛ odifo hyɛ nkɔm nanso ngyina Nyankopɔn asɛm so. Ade baako a Francis ɛyɛ ɛnwanwa ɛwɔ scripture mu no sɛ Onyankopɔn ɛfrɛ ɛkurɔfoɔ ba betwa hyia ɛna obi sɛ hwan na me nsoma no na wɔnkɔyɛ atoro honhom ɛnhyɛ saa adiifoɔ hɛnan no anum na wɔn nhyɛ nkɔmtorɔ na ahofi bi ba enti Ghana ha sɛ yɛwɔ wɔn a obi bia sɔrɔ sɛ me nso yɛ Nyankopɔn diifoɔ me nso yɛ Nyankopɔn diifoɔ mehyɛ nkɔm meyɛ sɛ akyerɛ
chinye manye obi achinye se okasa nyankopon na asoma no a manye na chinye se enye nokure nyankopon de ahom ma ahom money ma no be share adifo no emu ema wo mo hyenkom enti se wo mo kasa nyankopon a enokure bi kura wo mo nya di ye wo mani bi e na nyankopon frɛ no wo soma ahom no se wo mbrɛ enti wo madi age hallelujah hallelujah oh you see ama no nya nwanwa ya no wo baba sua no ma obeti no ma ase say dipa oye bi ahomoni ti mo a o hyenkom o ka kasa foforo o hu ani so ade hunu wo so daye ani kro ne ba nanso onyankopon na amare kwan so wonye sa woni ndi anti a onyankopon ma nipa bi kwan mo wonye sa aba etimumu a ye de wo mu a echiche mumu no eno nti ni nyankopon ye mo sa da ko ye ba so na wa ba do hu se wo si nyankopon ho sa na wo so ye no kra ye nye achinye nanso so wo ye trofo false anointed ones at the end time enwosra atro nwosra a onyankopon na nkasa ma kwan na epie ba na ebe dada wo ya bonsama sefo na identify wo a group wo a chi wo ko gina nchen na wo ya no kwafo et say Mikaya wo so onyankopon ti onyankopon suma na o se kokoye na adwuma wo ba ya no eni nyankopon asem ko sa eni ti John se me ba be she asa scripture yi adofonom se be ya ye be save time nti no de na kosi ye Israel aso ehine no okoko no okoye osaba asomdwe bi wa ma ye koku no Esusu ni nipa 400. Esu ni nipa 400 ahenan. Omudidi Ahab epono so. Womo ani Ahab na didie. Asofo adifo. Womo didi omene president na didie. Womo ne asante hini na didie. Womo ne mampo hini na didie. Womo ne atumfo na didie. Kesefo. Ye bu womo se ye pe ye hyiamu akakraka bi ne ye pe wo be ma na be bompa ya. Womo ne ye frɛ womo kra ma ye mbompa ye. Womo dey say womo tiase anso womo pro. Any who? Yes. The people on pa. Na say ni pay. Nyankopon asra wo. Ama wo makwa akoye we say. Na ba ko pa de. Enwosra ko na wo de bi agu no so. But enwosra na wo de gu ni o ba ko pa ye Mikaya so no. Wo ma no koye according to the scriptures. That's right. Sadia trosam ne kano. Sa pepepe na Mikaya koye no. Amen. Na enei adifo ni asofo asempakafo ni akyerɛkyerɛfo dodo sai na wo mukuta sani asafa awurade ase. That's right. Yes you say enipa asofo a de obeka bia obetumi de no say si bible no so kasa de amekan no ya kyerɛ ne sa de onyankopɔn ɛkan de ntia wo tie me say de wo tie me ne say this age we are living in is the age of restoration. Esiesie abre ena yewo mu yi. Oh my goodness. Amen. The wasuma esiesie for na ba. Anu ti na wo ti ne a wo ti no. Amen. Ya pese etum ni kana ye de time no etumi ekoye adwen. Naagyei FM. Anu ti Mikaya akoye okokon owuye. Ai Ahab ekokon no okowuye. Say de Mikaya kan ye no. Na Mikaya eka kye se wo enkrama de beta firi umoja ampa wo mo kokon no mo kokodi nkuguo na ye ku wo mo no se kaya wo mo ye di twitwa wo mo emoja esra wo mo no wo mo ba nsuo ho wo mo ba hohoro no do mo ya nse enkrama edi mirika no mata firi moja no ahana do say the Lord ewo. That's right. Ye kan se sanya safa urade se ni a ahana ye proof no. Original word of God. Original word. That's right. Amen. Amen. I don't know. Now Elijah you bold on found nipa 400 almost standing against you know one nipa. First King chapter 21 17:26. Naagyei FM. Yes, I say. And a radia samba Tisbini Elian Chance.
sɔre san kɔhyia Israel hene Ahab a ɔwɔ Samaria no hwɛ ɔwɔ Nabot bobetru a wɔsan kɔ sɛ ɔkɔfa adi so no mu na kacha no sɛ sɛ Awurade sie nie wadi awu wafa obi ade adi so obi ade na wafa adi so ade anya odia yes na kacha no sɛ sɛ Awurade sie nie faako a akrama tafre Nabot moja no faako a akrama tafre Nabot moja no ɛhɔ na akrama ɛbɛba tafre wo so moja amen nipa ahonhom be aba wɔn so 400 a wɔn nyinaa hyɛ nkom ɛsɛ wɔbɛkɔ akɔdi nkunim ɛwɔ kun mu aba no nipa baako pɛ 1 man against 400 prophets Naagyei FM ehu ɔhyɛ nkɔmɔdeɛ na siye kun no oh my goodness baabi akraman katafre Nabot moja no faako hɔ no a ɛna wo Ahab moja ebego now be time unti ya hwɛ 1 Kings 22:37 1 Kings 22:37 and 38 yes quickly ɔse na ɔhene no wi na wɔde ne ba Samaria ɛne ɛpagya no de ne ba Samaria na wɔhyia ɔhene no Samaria ɛne ɛbɛsie ne funu no ɛwɔ Samaria ɛna ɔkɔgoro teaseɛ nam no mu ɛwɔ Samaria tareɛ mu ɛna teaseɛ nam a wɔn de kɔɔ kon no yɛde kɔɔ Samaria tadeɛ no mu ɛna wɔn kɔhoroyɛ na akraman ɛbɛtafre ne mogya na akraman bɛtafre ne mogya wote yɛ enipa adiifo ɛte sɛ Ghana adiifo yɛna awerɛho sɛ political prophets football prophets wɔn nim onyankopɔn adwene nyankopɔn adwene wɔn nim wɔn they don't have the mind of God sure sɛ wɔn nim onyankopɔn adwene na wɔn onyankopɔn adwene a ɛnyɛ saa noma hunu wɔ sɛ na wɔbɛde onyankopɔn honhom ɛbɛkɔ akɔyɛ ho adwuma wobɛtumi anya di yɛ wobɛtumi ahunu sɛ but ɛnyɛ no ne adeɛ nyankopɔn ɛde ne honhom ma wo sɛ fayɛ yes sir sure amen yɛne mo wɔ bi ka ɛnti no deɛ yɛhu ne sɛ Elijah honhom a na ɛwɔ Elijah so no ɛna ɛba Elisha so moma mepɛ sɛ medi si ha yɛhu sɛ Elijah ɔka kyerɛ nakɔda Elisha sɛ sɛ wohunu sɛ yɛbɛfa me na meekɔ a bisa deɛ wopɛ sɛ menyɛma wo na wobisa deɛ wopɛ sɛ menyɛma wo a ɛbɛyɛ hɔ ama wo that's right enti deɛ na Elisha bisa yɛ say mepɛ wo honhom abupɛ mienu mepɛ wo honhom mu deɛ bɛ abupɛ mienu Yesu Kristo ka kyerɛ n'asuafoɔ de sɛ me kɔ a na me honhom ba mo so a deɛ me yɛyɛ no mobɛyɛ makaseɛ oh my goodness that's right mepɛ honhom abupɛ mienu ɛdeɛ bɛ na siyɛ Elisha did not rely on Elijah anymore but the Lord God of Elijah yɛbɛfa Elijah yɛhwɛ no ne yɛde no kɔɔyɛ no Elisha amfana ni ahwɛ sora sɛ Elijah ɛna ɔhwɛ no ne master ne sɔfo pani dabi no dɛmɔ ɛdeɛ hwan na ɔde n'ani si ne so Elijah nyankopɔn that's right ɔsɛ where is the God of Elijah ɛhin na Elia nyankopɔn no wɔ ɛnɛ asɔfo obi yɛ sɔfo pani wɔn na ngosra wɔn so wɔn na wɔyɛ dan wɔn na wɔyɛ dan my goodness enipa yɛ awerɛho yɛ mmɔbɔ eti bra Elisha egya ne master kwae no ɔkɔe mɔmɔ yɛ mfa nsi ha awurade adom a yɛbɛtoa so eti asɔfo mo adwen bɛn na mowɔ saa nkɔmmɔ yɛ a yɛdi yie ho yɛdi kae yɛka Elijah wodi kae no ɛho asɛm ebia na mo so mo wɔ ho asɛm bi ka yes yɛda sɔfo nyankopɔn nhyira na wɔnyɛ wɔ kɛse na wɔma wo nwosra ɛnɔɔso atiefo sampa yi a ɛtwa gu ɛwɔ Naagyei 90.3 FM so yi ano bɛyɛ hye kakra
na se wutie sade osofo ekana Elijah enwosra no enye nsososo onwosra o enye tirimuda enwosra enye enwosra bia eji bibia atum enti yansha no sosa na se wohwa onyankopon akoa bia wasoma no de na ba be ye adwuma ewa asase isu bia ya tro ne ho asam Bible mu bia wo o Kristo ni wo kenkan bia no wo se sa enipa no onye obi a wode no ho efrofro eniema bi enti ogidi ni o Kristo ni a wo soso no wo se wudi Kristo achi no wana montoyi so wogi bibia tumama ne yeye dia na say there is a mistake somewhere what we abakọ kan ha nan no ho. God bless you. Papa say wo so you who say Mekaya ojirama nyankopon oye na dwen na akoma nyina se ode no ho asi ho ama Awurade nyankopon tumfo no enti ono nkoa na obesom no na ono nkoa na obetie no na sai Elijah ya ye kana ho asemi sa nyankopon tumfo bo ni asase no ono na ode no ho to no so na nyankopon so wani ni hwambo enti Elia huhum a wo ka ho asem no omo nyina do ho to Awurade tumfo no so eye papa mesra ofasi hodo Francis kan wo de kan wo de so kakra Elijah wo di kan ho asem na ye ka me so kakra beka ene afa wo say Elijah odi kan no na sani asafrade esie ene odi adwuma o hwe benkum hwe difa ye kwa kodu pempenso ane no asofo bebre achache obo church member edwo mo kweso so mo ne yankopon but Elijah we de otwe di padwiri jan yankopon so enye ono ane so that's right ti e ba bedru pempenso a asofo bi edwo mo hu eso se yankopon wa bra obo di yankopon no betwe di pa na adwiri di amano no wabode wamumum ena gya se wamu ye nyankopon enti Elijah ebra so no ne nyankopon asem ne maye nyina ekura no enye nyankopon asem afafa nyankopon asem maye nyina sani asafrade ye de ese ena ode ye adwuma se nye sani asafrade se no eldia endo so so nkwasa asem so papa say wahu hwese Elijah wa free wako na Elisha eba na wababedru ensuo no ehu biem na wotem se Elijah nyankopon wo e pese ehwe asasem wi ensuo no mo de mountain no bo mo epaye na otwa ensuo no dru na ja no na there were the sons of the prophets adifo no ma bebre gubi ponso no mo hede ekoso na de ya ma eyi say wo mo nyina di mirika be koto Elisha efi se na Elia hohom aba no so o mo ankasa no wo mo catch Elisha say nyankopon be fa o master na ko they had a revelation, they had a vision, they saw visions o mo tumi hu ani so ade hu o mo hu ma but one thing na wo mo tosi wo mo say wo mo kokoto nipa o mo kokoto Elisha see and just na nei atie asofo akasi wo mo wodin oh Bible say na manhumo say mo ye nipa mo wodin se mo tiase enso so mo awu sa ene nei enipa hwe wo mo wodin wo mo ya akase wo mo wodin wo mo ya adwuma wo mo kuta adwuma akase ene ade. That is what is going on right now. The akoso say no wow o wo sra obon paye manipa hoto no o sayare o hyenkom o nya bibia but give him the word test. Just give him the word test, a single word test. Na kwa na obehu ba bia ogina for nyankopon son hwe akwa na obehu ni pa ba bia ogina so nyankopon asem sesai amen mame kan sem ba ko me ni obi di nkomo papa ana me no be bompa ya ho na odimirika oye ba odimirika no ko wura dem no fa ntoma no de kata ni tiri so na me se adai wo se ye be bompa ye ntra na me se na ho na chire wo se wo be bompa ya fa de kata utiri so wo se ye so fa chire ye se o ba de wo bompa ye se kata utiri so na business na de na wo de kata utiri so
There in the Bible na ka say eye wo ba won kata so. Duku ana. No. Ebi. Emfa ho ne say wo hye nkom say ade wo ye nsenche ne anwanwade nyina. Yɛte ha sei no yɛnim yɛnsa no yɛnsa no sei awufo ahodoɔ mmiɛnsa ɛna asɔre ɛnyɛ no no yɛde kyerɛ sɛ yɛnim nyankopɔn na nyankopɔn ne yɛ no nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ deɛ oh my obiara bɛtumi ayɛ bi dako yɛne mo ɛbɛkyɛ saa nɔma no sei ɔkɔfa ntoma de agu ne tiri so fa duku deɛ kata ne tiri so nam sɛ deɛ wɔyɛ no is not according to the word of God. Amen. Asɛm say na ɔba deɛ ɔde wutiri nyinaa ma wo sɛ wakata soɔ wankasa ntoma go. Amen. Wankasa duku. Wankasa maayafi. Dabi. The Bible no nkyerɛ me saa. See, enti sɛ wo na wo sɛ Onyankopɔn wo sra wo so sɛ deɛ bɛne a. Naagyei FM. Give yourself the word test. For Onyankopɔn asɛm sɔ ho hwɛ. Sɛ wo de Onyankopɔn asɛm sɔ ho hwɛ a. Ɛno na ɛbɛboa wa ma wo hu sɛ Onyankopɔn ti wo mu ana. That's right. Ɛno na ɛbɛma wo hu sɛ Nyankopɔn ka wo ho ana. Ɛno na ɛbɛma wo hu sɛ Nyankopɔn na de wo yɛ deɛ ɔde wo yɛ no ana. Na ɛkɔfa nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ ne tumideɛ no ne adeɛ ho deɛ a gyidie ɛna yɛde tu ho na ma wo. Gyidie ɛna yɛde kasa. Na gyidie ɛna deɛ ɔbɔ mpa yɛ ama no so ɔde gye. That's right. Amen. Sɛ That's gyidie ni mu a wotumi ɛnsɔ ani. right. Sɛ yɛ brɛ no ɛkɔ. I hope sɛ nka wobɛbɔ ɛyɛ nwom no baako ama me. Dwom no yɛ me daa ma. Yes. And now, I shall seem to the unfan chassis. If you call them by and they be the cry. That's right. Naagyei FM. I want God's way to be my way. be my way. As I journey here, below. For there is no other highway that a child of God should go. Though the road be steep and rough. If Jesus Christ leads me, it's enough. I want God's way to be my way. Be my way every day. I want God's way to be my way. As I journey here below. For there is no other highway that a child
ma de sɛ sɛ nyankopɔn hyira mo na ɔka mo ho agyidifo a mowɔ fie mo a mowɔ akyirikyiri kankyɛeɛ wei na ne dɛ ɛdi kae sɛ ɛnya kwan amfrɛ mo mframpɔ mu di ankyerɛkyerɛ mo a na yɛ ankyerɛ tiefoɔ baabi a wɔbɛtumi ahu mo wɔkyɛ saa message a moma no ma mo awurade adom a with time ɛno mo bɛkyɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ Francis ɛne yɛ bɔ mpaeɛ Yakopɔn a wɔte aseɛ ɛnɛ anwummere nso yɛda wase ɛyɛ w'adom ne wopɛ ɛna saa bere nso wo mma ɛbɛbɛdu saa mpɛmpɛnsuo yi yɛnim sɛ awurade w'asɛm ɛna aba bɛto yi na wobɛdi w'asɛm ni nti wo nyankopɔn sɛ asɛm no yɛ wo nyankopɔn asɛm ɛfiri wo nkyɛn na ɛbaeɛ a yɛka na ɛnyɛ nnipa asɛm deɛ a yɛnim sɛ wɔbɛfa asɛm yi so na awurade wɔn a yɛ wo dea